Hello, Madam. Akwaba. Nah. So cram say ukako share o ma me ne unuanu aba. Yeah. What to say? Brother will be a hoe. Nyame. Papa no na listen so yare kakra so mu nyini sa de. And any day sa nyini. Ye pesca mana dia to do dia kwako. Mats madam. Akwaba. Na where's where? Oh, wait there, fetch me some introduction. A friend of Lizzie. Lizzie. Our bay. The high boko. And in yeah, ejuma ye no. Ejuma kese pa na ye wa hase. Oti ase. Oh, Debbie oh. Enya na be madam fo no. O si anka ye kwana na do. Na so wo ne maame bi wa hantinka. Ye mecha na ye nko nti enya ha na ye ba. Enya ha tubu ase. Ase wo wura shibi. Eh, Pastor house no. The headquarters ni. What is the American? Ti tubu ase. What you say? Aha. Ye free here and son wakosa place no. No way free here. Nya night two way. Ensi ho. What you say? Nti tubu ase. Ekuya. It is na okay. Na say ashawe na mo ye wa. Era. Ade na wo kasa anye sa ade wo mu ade ana. Hwe. Na uti ono ufa emema mienu baako mienu na eno no nya sha wo bwana Na boy see tu. hwe ena aba be dina be kika nsem hey ami nchira ade ejuma na ye no hango hankam ye didi omboto mu a no mo so mo didi ya ya ase Mema adwuma. ma ne mema adwuma na ye wa hase ntumi makika dia ofe wa na so ba cheyi o wate Ma good. Anya me a. Oka che me se bibia obeye me ni bra o man titi no ofi ana me nwa kwa so behave sa me Ekuya. hwe me ni me kasa Ti na je se ejuma wo ye wo kroma ni. Mi ko akobo wo fa. Kunta amane se on be hwe bra wo bo ha. Kwa ka chiro fa jamfi wo me ba ya me titi skama wudi me ma wadwane di no papa do kokko wo ha ma me ana ma akra aha nyina ya me dia akra ha ya me dia ube din na watena ase na akwa nka ska kra woni bi ode ko madam ahwa me na mba be yi misika ma na ade akọ usa ukuro mu wana na Se nye hyen nyina na ye sika kokko. nkura sika se bi se wona Madam fo ikai na mentie. Na nanu madawroma abosoma aduasa ene amoti aduasonson ene abosoma aduasonson a o mota me chienti me ho den mai se jata ba wodi tampiko mani jashe wo so ache na no me frɛ wo na wo sem se wo togo a wo kodi nkomo bi pia ade na de wo na Nana baba wa so boko so wa unu say wana me ni ye adwuma no correct ene me nya me gas yi dia no correct na me dia ba wa nim no correct na wa hwehwe mu ama me pia say bibia ida din a ene ti ana na wadawroma yeah me inside digital confue me inside ajeda me wo yeah me inside colleague confue me inside ajeda me wo waso obey osabi sabi waso obey osabi nana no mbey osabi good kwa koma toye sabi obru sabi anyado me na makoye okutompompo nyina me danya nya mo de ncham de me ho santram ko supremo bia kantankanta yi me so asaw okokromotia ye nsa na me ho mopo me na oye adwuma nyene me ma woni mu aseda obia ni hanom ade ne bewura dandua mu ne ho wasam a me ma ne na ye adwuma etwase ababa wo me scan no ma me gogo no na me fax ne ho nsam ma motia Kevin okay
na wo hwese ne ho twa se one ne be ye adwuma sabi ebru sabi anyado ya man kate bone me se nkate pa nkate ba akopɛ na ba be fra de ye nyina ebia na sasa bi di nachi ebia na apam bi adi nachi a wo be bone ma agu o konfo me nhwɛ ma saa de ne ma e ma ne nsa ma ye me so asodie e ma me nwen kwagye ma kiri ntampia e wo moti aka e bianim enti koma to ye na no kwase me wo mu ne se antokwa kakrasi e wo maso ne ne so moti abako oso agye baako ge ama ho ntokwa nya asem ketwa enti internet eso mde ma me kura ma mde ye adwuma no ntokwa ne nti ane se me machine ye dum yes asem atoyo asem nto ye gusu a yesiesi asem no mate na ento se owia enkoto no me ma umoye ti de ma ye ne se twero ne ho nsem ma me mate twero gu ne paper so ne din ba bi ofri ne date of birth mate a ne maame ne papa din eni kura ofri so uni hawo na fa ni nyina brɛ me mate na me process wa ha wada na anadwe mekɔ me nkonwa kase anim akɔ me nananom anim na emoye bi ese fata me di ama mate a waso be ya osabi sabio waso be ya osabi ewrama mo so sorry dina sorry nananom be ya osabi can sorry no share why you cry ya no sabio waso be down ho no share ye men sande ana we ye hu say ya negeta konfue men sande found say go da mewu ye na we ye hu men sande I should be going myself. Tanase. The woman in answer. Semi process no de ne ho nsem kwa. Etwa so ne honhom ba ba ko. Ti eno no. Nananom be fa me mu ene nada. Se nananom fa me mu ene ne da. Oni honhom no benya aye ba ko. Se ne aye. Se de mo ye na obekaya. Obi ode ne ba ye bia. Ya sa pepe. Peneti. Odi am trust do. Pia. Se bibia ni hodi ya. Eni be sa kwa. Ahoko e wo mechi na emu no ochina. Me ba ho. Mate. Me ho dodo me. Ma. Let's see we chika mate wa uni. Pia. Me ba ho. What? Na no mon ka mo ho me yi mo hu musuo ni esan. Awura me ji ho musuo ni esan. Hey. Nothing. Na sa na ati ana. Me na me ku me ni mase o. What any was on kwa. Me ni asem. Yo. Say o ma respect. What the nyahwe. O mba foforo dia wa wani tua. Nani beti into the faneko. Faneko pia. Yeah, men sign it. They get talk of flame inside it. And the damn Rolling action. Gold. Sabio. Pia. Me de se konkron. Ai. Emane how. Sabi empanyufo so kusie mpia wia. Nanso be pia na bibi na epam no. Na sabi aburu sabi anya do kusie nso ote kwantempo ho nya ne mirikatu a na kokoduro. Maba na maba. Ai, emane how. Me besene ko madam fo ya konto ho. Konfo ya wote akire he. Enam se da bi ma me mfa ha no. Na meni muni nsa wo so kakra. Na no nkomo na me ne odi ye no. Se me baba be fa no. Baba beji. Ade. Me parents ba ko bi ba ye na me mom ha wo hu adwuma ya. Sasai. Wa select no. Wa select ne sasai. Wo de ne ko
Mr. Oh, Miss. Ah, that was an art. Uncle Fu. David men can't jump some for Yanya, yes, sir. Menyakoda. Mr. I didn't ever find my mamma for Fasa. What the mamma for Fasa, not yes, and mamma. Mamma, I say for Tammy. Men, yes, I know. Oh, friend, one friend. What deny your chances? Another way work out my car as much. Are they? To pass, Mamma, you did. What money, dear him? Mamma, no one names every day, you wouldn't be a meeting me. Yeah, and then, now, Mamma, I see an alcohol fabric. I don't know. Ah, then I will get me a comfort. I may guess someone nasty. Yea, to Bossy, my main friend, why, Miss. Ye akuma ne mo nantene ne mo yadia na mo buya bem na mo say ye ne paade akura na banu ankwa no atinya mo bi abefa ne ne Bra we nyina kire say we dia hin we edien what no so twetwe ni timu twetwe come on da mo edien ono ni na wo ye edien Hey, madam, come chena me ne nana nkasa. Me kasa na wo beka madam. Dina ha, aha na me de kire wo. Man kasa ko dina ha. Mesiri. Me dia me sa memu, me ne confirm me sa. Me dia ohu me sa memu pa. Me sa memu pa. Mama ko fo hwe mesira wo ye. Woni me ni yi. Mesira ase na ase wo bu ani ma ase. Me mu ani ma ase na kwan akoda no me mi no. Me Menim hwe to bu ase. Wo de ne ba. Enmre ya me so ne nsem de na abro hwe na the office meja wana mesrew wada horoma me dofo ana we na no me ba ha na obi sa de ne ba ebesi ye dia bi de enyo no hwe e de ai enyo no ni wa hu ni ye wasesa wenko dina ha na mani hu ye dada hu no hwe dada we sheki dia ya hwe his no dia ana hu hwe ma ye na yi ni bi ai Mauricia de ni bi say fachichi sister nim so de ade awo me fachichi nim so de kasa bia awo me o de ji kase bia we nya me kasa ai na ha aye meten je na meten o nya no ani we me okay why oh na nan kwa ekwa wo de me faso no ekwa wo de me faso ma kwa fo sha me ye rade ya chobia ye mesrew mesrew kan ko mi se timi nyi we sa wo de fa ne ko enmre yi me di ba ko ne beba mi ameso ni sem de na ba aso ana dio mbesna ko ye ni fine wa nya ni fine na me ti bu beti dia me ye hwa di omo chire chire